Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti nan. Yuda mma ne Peres, Hesron, ne Karmi, ne Hur, ne Sobal. Na Sobal ba Reaia woo Yahat, na Yahat woo Ahumai ne Lahad. Yeinom ne Sorafoɔ mmusua. Na yeinom ne Etam agya deɛ, Yesreel ne Yisma ne Yidbas. Na wɔn nua din de Haslelponi. Ne Penuel a ɔyɛ Gedor agya ne Eser a ɔyɛ Husa agya. Yeinom ne Betlehem agya Efrata abakan Hur mma. Na Ashur a ɔyɛ Tekoa agya wɔ yerenom baanu, Hela ne Naara. Na Naara woo Ahusam ne Hefer ne Temeni ne Ahastari maa no. Yeinom ne Naara mma. Na Hela mma ne Seret, Yesohar ne Etnan. Na Kos woo Anub ne Sobeba ne Aharhel, Harum ba mmusua. Na Yabes nyaa animuonyam senee ne nuanom, na ne na too ne din Yabes sɛ, Mede yiyɛ na ɛwoo no. Na Yabes frɛɛ Israel Nyankopɔn sɛ, Sɛ anka worehyira me na woatrɛw me hyeɛ mu, na wo nsa adi m'akyi, na woamma bɔne bi ammɛyɛ me na yea bi ammɛka me ɛ! Na Onyankopɔn maa deɛ ɔsrɛɛ no bae. Na Kelub, Suha nua woo Mehir a ɔne Eston agya. Na Eston woo Bet-Rafa ne Pasea ne Tehina, Ir-Nahas agya. Yeinom ne Reka nkurɔfoɔ. Na Kenas mma ne Otniel ne Seraia. Na Otniel mma ne Hatat. Na Meonotai woo Ofra. Na Seraia woo Yoab, Ge-Harasim, aseɛ ne adwumfoɔ bɔnhwa agya, ɛfiri sɛ wɔyɛ adwumfoɔ. Na Yefune ba Kaleb mma ne Iru, Ela ne Naam. Na Ela mma ne Kenas. Na Yehalelel mma ne Sif ne Sifa, Tiria ne Asarel. Na Esra mma ne Yeter ne Mered ne Efa ne Yalon. Na ɔwoo Miriam ne Samai ne Yisba a ɔyɛ Estemoa agya. Na ne yere a ɔyɛ Yudani woo Yered a ɔyɛ Gedor agya ne Heber a ɔyɛ Soko agya ne Yekutiel a ɔyɛ Sanoa agya. Na yeinom ne Farao babaa Bitia a Mered waree no no mma. Na Hodia yere a ɔyɛ Naham nuabaa mma ne Garmini Keila agya ne Maakani Estemoa agya. Na Simon mma ne Amnon ne Rina, Ben-Hanan ne Tilon. Na Yisi mma ne Sohet ne Ben-Sohet. Yuda ba Sela mma nie: Er a ɔyɛ Leka agya ne Lada a ɔyɛ Maresa agya, ne Bet-Asbea nwera dwumfo mmusua, ne Yokim, ne Kosiba mmarima ne Yoas ne Saraf a wɔyɛ fiewuranom, Moab ne Yasubi-Lehem. Na nsɛm yi yɛ adada. Wɔn ne nkukunwomfoɔ ne wɔn a wɔte Netaim ne Gedera wɔ ɔhene nkyɛn, n'adwumam hɔ na ɔteɛ. Simeon mma ne Nemuel ne Yamin, Yarib, Sera ne Saul, ne ba Salum, ne ba Mibsam, ne ba Misma. Na Misma mma ne ne ba Hamuel, ne ba Sakur, ne ba Simei. Na Simei wɔ mmabarima dunsia ne mmabaa baasia. Na ne nuanom nni mma bebree, na wɔn abusua nyinaa ase ankyene sɛ Yuda mma. Na wɔtenaa Beer-Seba ne Molada ne Hasar-Sual ne Bilha ne Esem ne Tolad ne Betuel ne Horma ne Siklag ne Bet-Markabot ne Hasar-Susim ne Bet-Biri ne Saaraim. Yeinom ne wɔn nkurow beduruu Dawid ahenni so. Na wɔn nkuraa ne Etam ne Ain, Rimon ne Token ne Asan, nkurow num, ne wɔn nkuraa a ɛwowɔ nkurow yi nyinaa ho de kosii Baal. Yei ne wɔn tenabea ahodoɔ ne wɔn mmusua nkaneeɛ. Na Mesobab ne Yamlek ne Amasia ba Yosa, ne Yoel, ne Asiel ba Seraia ba Yosibia ba Yehu, ne Elioenai ne Yaakoba, ne Yesohaia, ne Asaia, ne Adiel, ne Yesimiel, ne Benaia, ne Semaia ba, Simri ba, Yedaia ba, Alon ba, Sifi ba Sisa. Yeinom a wɔabobɔ wɔn din yi yɛ wɔn mmusua mu mmapɔmma, na wɔn mpanyin mfie trɛɛ pii pa. Na osii mu kɔɔ deɛ wɔnam kɔ Gedor, bɔnhwa no apuei fam sɛ ɔrekɔhwehwɛ adidibea ama wɔn nnwan. Na wɔhunuu adidibea frɔmfrɔm a ɛyɛ. Na asase no mu trɛ bangam, na ɛso dwo komm. Na wɔn a wɔtete hɔ kane no firi Ham. Ɛnna yeinom a wɔabobɔ wɔn din no kɔe, Yuda hene Hesekia berɛ so, kɔbobɔɔ Maonfoɔ a wɔhunuu wɔn hɔ no ne wɔn ntomadan, na wɔsɛee wɔn pasapasa de besi nnɛ, na wɔtenatenaa wɔn ananmu, ɛfiri sɛ na adidibea wɔ hɔ ma wɔn nnwan. Na Simeon mma no ara mu mmarima ahannum firii wɔn mu siim kɔɔ Seir bepɔ so. Na Pelatia ne Neara ne Refaia ne Usiel a ɔyɛ Yisi mma di wɔn tire. Na wɔkokunkum Amalek adwanefoɔ no nkaeɛ, na wɔtenaa hɔ de besi nnɛ.